dodo no so edi anu ye di aba kire se sa allegations no a minority ne keka no kure bi anim we ni ensem awodo a yensem twerefo aboa ama yensa aka yedimu enchiremu ede eba besomo sade se na efata yede ekire asida pesie no ede kodia ma Masha Beauty and Training Center enawie yi nadaroma ena wo so na sene ewosika enso afemu afe na wakai ahyene so se abefonten ne so yedi ahim ewo Facebook ena YouTube eno eya Ahenkan 93.3 FM sanso ena pese wote yenka okọ eye modern Ghana na baby abutu wa Ghana fa na babia no obetimi atienkan so ede afọ wa na ye Ahenkan 93.3 FM megahertz sanso ena zenofm.com eho so kwa obetimi atienka eye Ahenkan 93.3 FM megahertz mytunein.com and also ya Ahenkan 93.3 FM ho nyina no Ghana ne wiase afa na baby abutu bia obetimi atienka ede afọ ka na sene so se ensema wodo ebe kenkan dia ma wi wo so pese wan kasa wodi wani edi echi na kenka bi wa be fontentan so a eye ahenkanfmonline.net obetimi akono akokenka bi na timi enso aboa na eno echi no ka na sene so ye chiri kwan ebutu achem aboabo ewapuye mantemu na openchiremu bia so afi adwumadi awdo yedi ho anaso pese oni yenso efrase edi edwa wodwatonde na obon da wurade nyina no obefre 0244 290093 na finchiremu bia so wonsa etimi aka na afi aboafo nkaye no Odi Media Network akofa ODI Electronics ne dia baya kamu nsam dia kiremu a ye kwa animu ne beje bre na ya sign aye siso ebiem companies ya dawroma enu mu kura yimu a ewie yesi nkonwa ye de kase no de bro wadwenkire no nso kase bo democracy fafa 0533 898915 0533898915 Facebook ye twegu hono mu enya senketo awukọ YouTube nso a ye blezi ni nyina ya Ahenkan 93.3 FM fo adwenkyere ne fegu hono mo ebripam ye bekenka menipa nyina enso ate ehunu sade ewusi dwenfa ewo niema hodo ekoso o mayi emu wakenkanfo a yaje bread tena aprimafo wo mo ayiase eye me obuwoba ofori amanfo mene international adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wani mukan afe ani die no obuo kwasa obrase mo petakra na fe yiwasum na agigida wakonya mwan ensem no nkire mu ni fiti ase ye de som sade se na tie Ahenkan FM yeshe ensem no ase ede afri amanyosem ensoso emu na amanyoku atwetwe roni ani ntira kukudamfo ewo omankonko Ghana mu afrase a wamo ebo apro ne Ghana fo edi enkomo ni nyina no eneseg afiwei eye abato ebre enti obia guso ehwe ani mu sade wotu franka de ama na manyokuo no obetimi enso edi enkunim oba Ghana ye na manywasem edi a na eye amanyokuo twetwe romienu ena abre bia ye beto ababia no emu baako ena edi enkunim na empempen abanye tie kunyaso eye New Patriotic Party MPP ena afendi amanyokuo no so ehwe ani mu so mehwima kunya no ede free one ensem na MPP fo chemsa hine ne ha wo mo kire se ohwe Ghana yan amanyosemu ene abato sigubadie sade sibi ekwa ena chese amanyokuo bia no ba eye mfie nwotwe odi wie pe obo ebetu na de so amanakọ na eye abanfoforo so atimi aba eno na MPP fo kire mu se afuwe nkoa de kwa bia so ewo se eye amamuo mfie nwotwe no wo mo ehye na wo mo breakie na wo mo to asubu oman no enti opanyini a etu ani ese nyina omo bipi amanyokom kwoto aba a omo gide so betimi break 8 ndi ama wo mo eye Dr. Alhaji Muhammad Baumia omo cheso no na entu frank afa ma wo mo na akora watie simu a wagusua woye campaign anya asem ketwa wadika ye campaign ni fe dika ye no obo apro mantem awoto a wo Ghana hanum dunsia ni nyina mu sisia ne de wo chese wodi campaign no ekofom ti constituencies abato mpesu awodo no so aprobo enu afirase a wo kọ no wahyase e de afiri eye etifido FM a ene ogusua ene adehye mo wonum edi nkomo na okopiemu enu ada eno eye July bosu da to su du baako ewo na larigu
na ɛhɔnom ɔkɔɔyɛ no a wɔne adehyeɛ nom ɛdi nkɔmmɔ no ɛna wɔkyerɛ sɛ wenu ɔpɛ so wɔto nkra bi ɛde ɛma ɔpanyin a wɔtu frankaa de ama National Democratic Congress ɛde ama Nyoko Owura John Dramani Mahama wɔse agya wɔhwɛ anim a so ɔno Dr. Bawumianka wɔtoɔ no ma da koro wɔbɛtea no sɛ dog Owura Mahama sɛ bra na munkosi nkonye o na munia no baba ye na munimu die a mo wa mo de bɛboa Ghana no obi ameda ne die di saa debate wo so hwɛ anim a sɛ bɛkɔso na so enya de sɛ bibisa kyerɛ sɛ bibisa betumi akɔso na ye ne wanwa bebre na wo so no de waboa no ho pa wayɛ krado a kyerɛ sɛ wanom nsu a wɔtwɛn wo pɛ ɛsenka saa kwanya no ebetumi aba bɛtɔ hɔ na wo so watete sɛ ne nua ɛyɛ Owura John Dramani Mahama wɔno so na ma ɔkeka sɛ wɔno deɛ wɔno obia ni nkunyasie bia so meyɛ debate bia ɛna ɔsɛ Owura John Dramani Mahama pa ɛna wudwane ɔsɛ ɔpanyin dwane na ɔdwene ho awɔnte aseɛ na ɔsɛ ɔtrase ɔsɛ ya na ɔno ahu sɛ deɛ nti Owura John Dramani Mahama adwane no si ɔpanyin no ɔhu sɛ ɔno akasɛ ɔsɛ da ni enwoma bia ni suade hunu bia papa bia ɔde babɛboa Ghana empty policies wɔsɛ wohwɛ ne nsɛm a ɔkeka na gye sɛ ne nsɛm na bia no ɛbɛtumi aboa ma Ghana so atumi akɔ n'anim ɛno ti na hu abɔ no a wɔsuro sɛ wɔne Dr. Bawumia ɔne ne babɛsi nkonya so mo yɛ debate no na wɔsɛ ɔno deɛ agya sɛ Owura Mahama debate no wodwane o sɛ wonwane o wɔno Dr. Bawumia ogidie so onim die ɛbɛboa ma Ghana kɔ n'anim nti no ɔbɛkɔ so a kasa nsɛm no de akyerɛ Ghanafoɔ na ogidie sɛ Ghanafoɔ bɛgyina so na afimpinu ɛne ɛyɛ aduonu ɛnan wɔ December busumi ni mo no ɔmatoaba atimi adi tumi na ma no na wɔba saa nimgye no ɔde Ghana abɛkɔ bɔhyɛ asase no ɛso. I am looking forward to a debate with John Mahama on the economy, on the country, on the governance. But I'm afraid that he's running away from a debate, isn't it? His people say he doesn't want to debate, but he doesn't want to debate because he knows I will expose the emptiness of his policies. He says he has a 24-hour economy that he cannot explain. It's as empty as an empty barrel. He cannot explain it. None of his people can explain it. They say they will be exporting lions and elephants. But when we meet mano a mano, we can debate and the country will see where our policies lie. And that is where we should go. We should give the country an opportunity to listen to us. But if he chooses not to debate, I will continue to sell my policies to the people of Ghana and you will take the decision. Eti anu wa kyerɛ no ɔsi policy baako bi ɔte friend DC fo ano ɔmo kyɛm sɛ 24-hour economy wɔsi ano no ubusa wɔn so so ɔmo ntimi nkyerem na ɛho nsɛm akɔ bebree ti ɛnya ne nwanwa Owura John Dramani Mahama debate no so wɔn ma wate ɔno deɛ ogidie so ɔbɛkɔ so atɔn ne nsɛm sɛ deɛ sɛ na ɛfata ɔpanyin a wote ne nkan ɛyɛ Frankatuni ɛde ma New Patriotic Party ɔso kokroko amanyoko ɔno kuro ayɛ Ghana ma mpanyin abɛde kyire Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia. Abusia kasia bo democracy ni gusu a eblezie Ahenkan 93.3 FM sunie yebetwa so na ya konsem fufuro mu amanyosem no a no ankomo no na bekoso aka ho asem na opani ono na woye Frankatu abedi akire edima ene pepe amanyokuo ni Dr. Matthew Puku Prempe na no ena yakoso ne nsapegyade kire wiase nyina se wei ene Dr. Mahamadu Bawumia ne doba wo so nani so ne beko okon enti ene dom no apene no na wo mu wie ne saa no ena opani wono so ahyento abase a me no ka sei atoye mantem ena wonam ansa no wo behye saa nto abo yase no na nkasaye bi edikan akoso wabra ye boni din na yapa ne ho ntoma de akire ewiase ne Ghanafoɔ nyina no ne nkasaye muo no ena na kire se wo kire se ye kwa me nkroma no kra saa asemi yaka yenim na eno na opani nya kwan se obeyi ano no wodi atom panimfo a okokochia wom ewo wasa amamfi na nanom atena nkonya ene owurawuramu a kopie wasa akropon nenamu ha Western North ha a kire se wodi na nenamu a ento abo no ena wodi ekokopie mu ewo tetrete oku amoa senchem a otoso mienu na himfie oman ne ono na wo wasa amamfi na nanom atena nkonya okopie hɔ a na nanom ma no ekwan so a ene akwa abanyina na bi ne namu
ɛne wɔkyerɛkyerɛ ne nsɛmu sɛ nana ɛnra wɔkɔka asɛm bi wɔ ɛtenetene wɔn nsa de kyerɛ ne so kyerɛ sɛ ɔno ankasa na po no ɛnya adeɛ n'ani so adeɛ aniamɔ ho nsɛm yɛ ne de paa ɔnam a akukurokosɛm ɛne miniminim sɛm na ɔde nam bɔ bra na ɛno na ɔpanin nso so yi ano kyerɛ sɛ daabi sɛdeɛ Ghanafoɔ dodo so ɔno na po wɔ mu adeɛ n'ani nso adeɛ yɛ ahomasoɔ yɛ deɛn wɔn mpɛ nipa wode wɔn ho bɛn no ano ɔtwetwetwe ne ho ɔpamuna ɛne saa nneɛma no nyinaa no kura bie ne hɔ no mu ɛwɔ mu na ɛne sɛ Ghana ha no no ayɛ wɔ no so woyɛ obi a woka no kora yɛ so mu adeɛ ɛno deɛ ɛyɛ kee wode ɔpa atwa ntorɔ meɛnhwɛ ɛne nkurɔfoɔ bɛbɔ wɔn nsɛm hyraw ɛde ama wo na mmom yɛ wadwene so wɔ adeɛ yɛ ɛkɔ so yi meyɛ akwadaa deɛ nanso memma panyini wɔntwa fufuo mfa matikɔ miwura manum mɛka sɛm mɛka ho asɛm a mema yɛnsisi mia so wɔ yi wɔnya akwadaa n'ani ɛsɔ adeɛ na mmom twa ntorɔ meɛnhwɛ ɛne yɛ nyinaa yɛbɛboa ba so politicians yamanyo sem no ayemfie 9 na nanado danko akufado mokta na chi ama di obetimi ayi bia waye wo Ghana empo ekokan ya se yajima no asibone se fi se tete Ghana 1957 by from Kwame Nkrumah de kane abampie ni waye adwuma chen nanado danko akufado na aja kwese amanyo sem ayeye no nana oka no kra yeso wali nso ade utwa ntra ne abusi ama mo ba ne me mo nana ne me mo amfa ntro ene ehu ne hyemi mu se ya man himfo ansa ma amanyose mu ya Ghana enkoyi na me ka ne sa no me nka ne se na na me hye MPP kaleso na ansa na MPP ba na no mo ho ansa na broni extra boat to free the chroma be mu se sika kokko wo ha no na no nim sika kokko ho ne ban enye broni na be kire se fa sika je ye ho abusia ene atwagu ye wo no ena woye running mate edema Dr. Matthew Opoku Prempeh NPP din mu afia bato no wo mu mienu no mo kɔ ede akwakosi agan ene se de medi kan ka kire wo no wode ne nto abɔ ɛkɔ nananom na so ɛwɔ wasa amemfi nananom atira nkonwa eno no wɔ wasa kurupɔn tetrete oku amoa senkyem a wotoso mienu na himfie ena nkomo yi etwagu ye abusuafo na ya pem so akoya ni mu amanyosam emu ne yeda so ebutuoi afuwe ya batoɔ ebrande ne wa ankase wadi tua obomafo ne de ne nam ho apasoɔ nti egusu aditi biwe na eye owura Dr. Matthew Opoku Prempeh oye running mate de ma eye MPP amanyo Frank Atuni Dr. Bawumien na asema agya na no yeyi na kyerɛ ɛwɔ Asante Mantamu na wadi kɔtu dwa ɛde fa osagefo Dr. Kwame Nkrumah ho a agya ni nyina mu no wode osagefo Dr. Kwame Nkrumah etoto na nado danko akufado agya wono soso wobenya akwanya somo mayi nyoma waye enti eye aban mienu ene wode tototo ho na kana nya ne bone kwa so nanso na no ekopa ye na asem bi okoka ye so eye mo Kwame Nkrumah no saa asem Ghana fo bi emuni omatikokum omse omonti bi da asam na opanyini na aka no sabi wankane ye eti ebi kura kyerɛ sɛ bɛyɛ akɔfa ho akyɛwpa emra ebi so kyerɛ kura sɛ kabɛyɛ akadidibra ekurakura no wabamu ani amadwesɛbu gyira akɔfa ntoɔ enkɔma na ye bebre nanso ne nyina mu no mra hyɛ badwani de ma de hyia wɔnom ɛwɔ kwada so abato mpɛsuaso no Asante Mantamu obinfo kinsirinya ko sisiam no kase kura kɔ asoɛ ɔmo na hwɛngu maso adwumadie ntotoya so a wɔyɛ soafo abɛde kyire ɛwɔ hɔ akora de atodua kyerem sɛ adwebrɛw we de obɛsere Ghanafoɔ pa ani die no obuo kwa so no kwasɛm pa ne sɛ wohwɛ asɛm a owura ɛyɛ napo ade tudwa ɛwɔ Asante Mantamu na sabi mpraduasa sabi eburu wan kan sɛm no eyie na mmom no ɛnyɛ so opanyini boni tiri mu pɔ ɛso oba bɛ kan sɛm bi na sabi wɔde aba bɛgu osagefo fin dabi ɛnya no krasa na mmom no yɛnyina yenim sɛ kasa de ɛyɛ dɛdɛ ya no fom ewom etu ɔno de ne susua ne nimdeɛ ani suamu na wanya ɛwɔ amanyɔsɛm mu ani amamuomu no ogidie sɛ Dr. Matthew Opoku Prempeh na no ene paaye ene okoka ɛyɛ saasɛm no etu obɛsere Ghanafoɔ sɛ we de kotodwa gu fom obi biara ɛmfa nkyɛ Dr. Matthew Opoku Prempeh na afe soso no nkɛbɛyɛ a wohwɛ owura napo a wɔkyɛ sɛ nimdeɛ opanyino no ekura no nya asɛm ketewa o
onim dia pa a odi aboa na nadodan kwakufa da mamuo yi de dika ne de toso mienu mu enti adwumaden a opanyini eye de boa eye aban no eno na nkebe ya ke yenhwe ne yedi hu enkomo na mom kan sinto ne de ke yesusu enka ho asem bebre na yentie se de obenfo eye kinsiri nyako ede nsem ne kiremu ede soma henkan ye ne yetiefo ono bebre ho e ma no koye comparison ewo amampenya omaba ene amampenya oteso mankobo sadefo Kwame Nkrumah edin o na adwan efa de abon homoden ba medina wa fide so akase asema otomato gbe eka ye awaka se yo Kwame Nkrumah no ene se odintwa no mpwa ene se obuno animtia ene se okasa etia no nipa de kasam no otumi slepe so mesega na fo se enema papa na matopo pempe ayewo education ministry de wa yewo energy ministry ene so adie hu na ho fama na dwuma den a obetimi de aboa amagana atumpono eno na yenhwe so nipasu de yenya na meka kire se ewiase we sinto de yewobi ya na yenhwe nipa na ho den de yebeka ne de okafa nkman ho na bese gana fo se enye se obu yemampene watwam animtia aban yi ba yemenya yemenya kana kro Kwame Nkrumah museum na Kufuado aban asisi opa kware kwhwe the plan made beautiful so aban ene bibia etia Kwame Nkrumah na po oni bibia etia Kwame Nkrumah na oye comparison enti ebese gana fo ebese mo se moment so ya yamanu suya ya susuka ti opanyina wote ne kan eyemrahye bedwani di ma de hia wonom ewo kwada so abatuo mpesua so eno wasante mantam wonu kro ya yosoafo abede kira ohwe nwumasu adwumadi ne ntotoye esuo obenfo Kingsley Nyako emrahye bedwam ena yede wo ekro dom kuma ewo honom enra ena womo eni nsemtwerofo akasa ekire se enra womo wo honom wosoafo no no hwe Ghana sika sem sowura Amina Adam anim nie wo baaya wo de abeto mrahye bedwafo no anim so wo sere wo ada aban ne pese okokobọ bosia sen wo okoba okobo bosia $250 million wo de yede ba ade eno no wo kyerkyerem so se Ghana yensaka sa sika no ebeboa ama yem financial stability project bi a yeye said ye beya yisika sem betumi agina ne nan so na agina ne nan so mapa no saa ade no ayeye no atumi awie mu die na eno na domkuma no wo mu chief whip onimonyamfo Kwame Govins Abuja ono krono asan ye emrahye bedwani mo manfo wo adaklu abato mpesua so enya ekwan a wo kasa wo floor ho no na wo kire se na ene pepe aben ye omampani Kufuado di animu yi kura wodwen won ho dwen a wonte ase o na yeso na nka yentumi yesa akofa onini akobo kashire na osukom kode yakwan mu a yesinsu ohia ne yesa ekonom ede ba semnie omamu a eka ye de ye nam nkrofo aman so ne yehu abege ye paacha o mukare mu fanchen wate munhunu ye mobo wate bebi o man no aduro no ye bre wate munhunu ye mobo mo hwede ye covid ya be paapae tantan so munhunu ye mobo ene ye koye ye nimu mobo a kire China fu no so o mo ate ye paacha wo mo ate wo mo de yaka ache yen na ene ye tu fa kopaacha waba so o mo mfi yaka nche yen na ye hwe kwan ye befa so ye besan atoto yesika sem ne yankode ka biemu a ye koda sorry ya finance minister asan atwene bag ya to ne kon ho eba ya osi yensan ma ne kwan no nkobo bosia ahia $250 million ebe na sem na aba omeyi mu opani a kirekire mu a wo kire se ada di pefe so mampani Kufuado aban ya wo buyi wahunu si ye ban sika sem ne ho ntoto ye kwan ya ye fa so ne ka ye de yetimi atetete so no wo mo de o ma magene se imu bie ni ho efo mo ho si yenim se ye wo mo adwene o mo keka si ani de aboa masika sem no afa ne ntoma pa afira o man mu na asan se wo mo de wo so wo no mo twini basasin o obi nim opani ko so kirekire ni nsemu se yi de kira Ahenkan ensemtrofo. This actually goes to the heart of almost every problem we have currently as a country. Over borrowing. When we have borrowed up to our neck, we can't pay.
We are going around the world begging everybody to forgive us our loans. At the same time, we are borrowing more. We have gone everywhere. China was last week borrowing, telling China that forgive us part of what we borrowed. And then on Wednesday morning, you are borrowing more. How do you solve your borrowing problem by borrowing more? I don't get it. And I'm saying that the finance minister better answer that question. Don't take that responsibility because it's a dangerous trap for you. In fact, once upon a time you presented a budget here. That year was better. The year that the finance minister came, things went bad. But they could have made you a finance minister. They refused not to. They refused to make you a finance minister. Don't take up the responsibility of borrowing extra money to, help the economy. I don't know. Enti abusia eni etwagu ye wono ena wo call me imra shebe fi adom kuma no wo ye wo mo chief whip. Onimonyamfo governs Kwame Agboja Adaklu emrase bibeni. Adishimama ma yenko enzamfufro emuana yefirim na shebe dafie na yede ani akyeremu wo ahweamo na ehwe enwuma ene adanse adwumadie no ho ensenkaye eso mekire Ministry of Works and Housing na osoafo no ena hwe ahweye yi eso eye onimonyamfo kwadwo ponkroma yene aye die mu a eye ofo se ayire bia bato pesua so bra shebe dwani na akora abanan dirani akwakodi di dwumadi agodo bi a ekoso eno eye asudie de ma na so eye ne so mo hwe ma ne konka titiru ene sa affordable housing yi se ye hwe ne asi adan agodo ane boyefo na ganafo bi so timenya bi ato enya bi ahenhan na we no odani akiremu ewo adenta ene eye amehia eno ewo nkabupune mantamu wochese honum sei yesisi adankora ne bi honum a ene enya asem ketoa no wochese no ehun komodidi afimpinu ne eye duba akumo ena yefiri ase ase kasa adwumade ne betimi akoso sa abre no na Ghana mampanyini eye ankane eye o mampanyina wanya ni baabi ekowura John Evansifi Atamos besi sabre idwumade na kanguram enti abanya keka ne ho ebiem a wahwe ama enei contractor ko site a wono so guso ehwe so betimi awie adwumade na atene sade afiri ho wochese dwumade company empempe omo ehwe ni mu se wonbehwe ama bibi akonkan eye State Housing Company SHC wamo ana omo eduomani di dwumade no achi na oriakodo ponkroma ekọ eye biaye adwumade no ekoso no anaja wane nsamtwerefo edi achiamu omo edi nkomo ana odi tudwa ekirem se MPP aban ani abre pa wɔhwɛ anim so bɛn na fam die bia aboa ama agya yesisi adan agodo na agya sia efie agodo yesisi no ne buo betimi ayefo sɛde din a ɛda so no ɛne no ɛbɛkɔ pɛpɛpɛ affordable enti Ghana ne di hye bia no ɛbɛtimi enso atimi atobi anaso betimi han bi na watrem na bibia so atimi akonkan de ama na setrem na wɔsesa aban betimi ayɛ ama na di mu ye no aban no nko antumi baakofo nsan so nyame ani kata ne serious ntino wɔhwɛ ni mu sɛ wɔne ɛyɛ ahwɛyɛ awodoa bi a wɔ Ghana ha no mo no betimi anya nkitawudie na obi biara a ɔnso betimi asɔ asene na dwumadie no awie mu die no wa masa akonya no ama ɔno so aba bɛsɔ asene edisɛm no kasai ɔkyerɛm sɛ na ahwɛyɛ no ɛyɛ Ministry of Works and Housing no wɔn mo hwɛ so wɔn ne ahwɛyɛ awodoa bi a aka ebetimi anya nkitawudie ɛne ahwɛyɛ bi te sɛ road ministry no ɛna afi energy sector wɔ sei water resources for nyina so no mu nyina be firi ase aka ba nkyiri mu eti ekoba se yesi dan ne wie na kwan ya de ekosa bia ye wo ne mo no se kwan no enya na eye road ministry no ahwa ba siesie kama afi meka sei ebi adankran ya sisi awie akase ye benya anyinamodin tumi ewo ho eno so energy ministry no so afa to mo so no mayo mafam de ebi ensuo ehu behia ewo bia ye ho eno so na eye Ministry of water resources no omo so atu ho anamon wɔkyɛse ye ne saa ebetumi aboa amadwumadie no ya wie no ebre se na efatamu ne boɔ so betumi aba fam ama Ghana ni bia so atumi anya kwanya akoto eye efie no bia na sadan ni bi na watumi atrem amanyoma akonkan wɔse no ɛne aban ne botaye ɛna ni suade hunu kɛse a oguso a wotu ho anamon. Over a 40-acre parcel of land that Moama Kwa Moyeno. A idea Bebuama, Adaya here or Ghana, bay 1.8 million. They are bringing for a housing deficit. I perceive close, you know. A Bebua, Emma, Yaben, Sa number no. No crowd, say, Adaya wedding, and Moana Mobo Mohomodin, Ghana for an 8 year and a Modea. A Yako and Nimino, she say, ye pilot Ibiwo Amrahia, and say, other sectors of government was a Omobua, apart from Ministry of Works and Housing. Bibiti
roads ministry bibi te sɛ ministry of water resources and sanitation bibi te sɛ energy ministry na ɔmo so boa yɛ nneɛma bi ɛbɛma adan no ne boa ba fam no yɛ pilot wɔ amrahia ha te sɛ de awudi kankan sɛ akwan no ɛnyɛ 3000 ɛna ɛwɔ sɛ ɔde ne sika yɛ nti ɛho hia sɛ nipa a ɔtɔ dan no tua dan ne ka nti ɛno roads ministry ɛyɛ saa kwan no saa so na yɛhwɛ sɛ bibi te sɛ ɛnyinam nkanea yɛkɔ yɛ nim no deɛ pɛ sɛ yɛhwɛ yɛ ne sɛ ɛno saa no energy ministry ne ECG na bɛfa saa ka no nsuo ɛho nkohia sɛ moa na mobɛyɛ nsuo system ɛde aba ɛwɔ sɛ Ghana Water Company ɛtumi yɛ ba yɛ nyinaa cost of a dan no bɛyɛ 30% ɛso bɛtumi ate na dan no so ayɛ fo ama Ghanafoɔ ɔpanyin a wote ne nkan ɛyɛ ɔsoafoɔ no ɛna ɛhwɛ enyuma ɛne adansi adwumadie ne ho ɛntotoyɛ ɛnso ɛnyinaa mekyerɛ Ministry of Works and Housing Minister ɛyɛ Owura Kwadwo Ɔpɔn Nkroma Oba Apoya Mantam ya ɔfoase ayɛ bi abato mpesua so mara hyɛ bedwani ɛno no Odi Media Network se yan kan kyerɛ so di ODI Electronics ne dia ba na ne wɔn ba ya wɔn edi TV fridge yɛse yɛ kan ho premprade bebree ba wɔn dia ba ne nyinaa ne sɛ wɔde ba ma efia yɛ de wɔde ba ma fie tena nso ayɛ nika enkwada no ame kɔhwɛ TV aba me yura we dem wo pie na ye twa ntro to ne so o ne ba behwie ade ne gu ye ne ye sei na ma no so ne nananamu wanhwe ya wo baba ketua bi obi ba kire na pem no amna kɔfa o ha kɛse ye de abrew na ompɛ ebe gigimu na kɔgi pawu ɛne nti ne ɛsɛ wo ankasa fa kato katso he wo nkura sika no a wo so ani nyina de aba betua fa ɛfa no so yenyan kakra wani baba ho so no wetua wie a kyerɛ sɛ TV a wagye air conditioner washing machine rice cooker blender ɛne ho akadeɛ bebree no wani baba ho so wetua we no nyinaa wie na kyerɛ sɛ wode kokora Odi Media Network ya ODI Electronics ne hyɛ ase ne sɛ wo mo nhyehyɛ ne da fam unya bi wo baabi a we abrochire style ɛne akɔfa de aba yɛde di dwuma wɔ akyem dan ne mpɔtam ha no mo akyem dan obehunu yɛn wɔ MTTD nkwantanum MTTD hɔ no a ɛna obehunu yɛn enti nsɔre suku atichafoɔ nursefoɔ mo amopamadeɛ adwamufoɔ mai mɛmɛi fitafoɔ ɛne asɔre aku ahodoɔ ankorankranfoɔ nyinaa ne yɛto nsa from sɛ we deɛ adeɛ na bodo abode ehufu apai enti mu nyinaa obi amra mɛgye ne deɛ Nasco anase Zara product ena wo pa onsa beka ni nyina ne yɛn ton ne wodin ɛne nti sɛ ɛho ba bi sɛ yi a ha wo ho kra no ane sɛ obeba na wabaka kyerɛ so ade na wababa gi ye no aha no ayi sei ayi ne sei yɛhwɛ mu a na wɔse yɛsesa ma wo a yɛma ankasa nkyɛ yɛbɛsesa de ama wo me pa kyɛw kasa tenten toponko 0539 500 514 0539 500 514 fresa number yi na prince ne dom nye so na nia wo hwehwe no wonfa ema wo afei Masha Beauty and Training Center enso ahweye eni o ahanom ne de ye nipadua no adwuma esiesie nipadua no ma no eya akono kama on seja ye wo foforo wo nyini no na nnoma bi sesa si wanhuo wanimu no bo sesa na sesa nti wankasa wanhwe no wansiesie a ebeduru baabi no na agwadwo si wanhuo ba na amafo edwane ha dwere bebre ka so kora wanhu se woto no foforo mo no kama wo twia no duru baabi a wasa wode kɔ na agya yesiesie ho na etimi eboa sabe pepe na Masha Beauty and Training Center so ye no enso etiose eye body maintenance ti wokɔ a ne wasiesie kama tituru ema no me pa cha oba de wanimonyam ane utiri nwi enti wo ye utiri no basa ade se obeboka obekɔdwam a hwa obia emfiu enti Commercial Beauty and Training Center wo so bepiemu a utiri no enwi no style bia pese oboma obia no beye de amawo senso utiri no bia pa nwi foforo de agusu a enwi bia type bia pa bia brand bia pa bia no oba obenya bi enso de amawo kama obi wono ma etiri no okwakobo no onim style bia wontiri no tu de ode fakọ ode kwa wo hwe otiri na wono a behwe hu se etire we de ni mu aso nie na wa bo ade amawo kama na nneoma so atimi akọ eye enkan me pa cha onan no nsamore opese obubu ana pese wo hyehye ni nyina no okwa obeye enso ede amawo amanneoma konkan eba no makeups na wanimu no dua no se de yesiesie no kama no obeye enso ede amawo kama ama bibia akonenim me pa cha 91 mo no ewo hia pa enembre mu ye nyaa me ye 90 apapa ye nsiwo
nantin paapae saa enye hadwo de bebree okwa wode aduhwam besrasra ho na wapeska mo bi dia wewe wonwie no bo sa afi hwa ye moton kama ama bibia so atimi akọ eye nanim na saa nneoma mebo so nyina no wosemen kan kire wo se opese ogye hu animdia bra na so ye obehwe no waboa wa yina kuma mu fita te se nwura no wode akire nneoma ni nyina na so atimi anyansa no dwuma eti we de asem de part bo moden na efu ani akire mo na so ye wodi wani akire mu ewo achem odan udu traffic wodoma me pacho eye onsa nifa so okọ eye community na school kwantempo no ehodom no hwa na obutu agya wono so ehwa abo adwuma asem de wo mu nie ebia ho asiesie no opese oba fie na obesiesie wo homa wa obeba na waba be ye ne kama enso edi amount 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 eno eye Marshall Beauty and Training Center ko na wonhwe na womo a sede be ya wososo no ho ofe no ene sesi agya ye tototo maya no wososo bi be so abusia ye toa so na ye de nsam ni bi aka ho de ama wo hye ne nso se eye awiabremu premtobre kase ye bo eno ne ye da so asi nkonwabunu so a ye yin sra ne abasa de ema wo no na emrahye bedwam na media masan de wo ekro enra na domkuma no wo mo eto nsa friends entrofo ye nsentrofo nhyiamu ekirekire nsem bi mu de kire wo mo se wo mo enya ne ntia newspaper ahodo ni bi krampo da ubon krata no de ba monten so kire se Ghana ban no ayese wo fa nkrofo akobambo adwumaku ahodo no enyina emu enti wubu nkonta no akọ no sane enum be se empem no edu baako ene akire 11,000 na sansemi beto monten so eye edomkuma no eye ebokọ adu se aban yote akonwa sudwuma wo die no na osesa nipa yi ayefa wo mo no senke ye kwampa so kra na yefa wo mo anka wo mo eye domkuma no wo mo eni haw bia we die ye fa kana na kwan so ene edi sa adwuma no na wo mo anu si ya ni allegations no keka bi gu mu akeka se me no ka se kra no wo ye MP enti wo hwe emrahye bedwafo no a omo ye 275 obi ayama no 30 eye slot so ono ankasa nso betimi de nipa aduasa obi abetumi de aduasa de aba ne de aba be wura mu na eno ne nam so ama edom dodo no nso ene wo mo ne nsentrofo aye nhyiamu a wo mo kire se wo mo kire niema mu kakra enti opani a wodi wo mo anim eye deputy majority chief whip ono krono asan ye mrahye bedwani ma omanfo e wotolon onimonyamfo Habib Idrisu tenanye ofansem no ekirikire mu maako osidi edi kan oka amagana fo enyina tiemiem emu obi ante se nye nokore da se asoye ye hwa manuye nsem so interior no wo mo efa nkrofo adwumam se ne na minority ne ka no eno ne ye nokore a nkrofo etwabutu ye no wo mo adane de asidi esi no eno ye baako ne etoso mienu wasan so kiremu se yebefa nkrofo adwuma mu de omo akọ immigration customs fire service ene ne ekeke ka ho no a eye saa soye ya wo frɛ ne se amanoe no enye wo mo ene wo mo ba be hye asomasi obenten se posifo anase immigration fo se mo mfa nipa adwuma mu ho enye interior no adwuma no eye wo mo ankasa posifo no na betena ase akase ye fa nipa immigration ne be kire se ye fa nipa custom no anase fire service ne be kire se ye fa nipa enye aban anase na so ye ebi ene di sa adwuma no eno to so ye nokore baako o mutwabutu ye o madane agina ho ne etoso wo mo kire se MPB a yamano slot no miens ye 30 abiasa se wo ye MP obetumi di nipa maako kan unsanta su a ene baako mienu miensa na enum nsia kọ abiasa ene nipa wo ye mrahye bedwani a obetumi di aba ye frɛ slot brofo kasa mu no eno so so pani kire se eye nkontompo omo edane no wodi esi opani ko so a kire ni nsemu a yentie no
The Ministry of Interior will facilitate through the Ministry of Finance to get commencement for the recruitment. It is not the Ministry of Interior that is recruiting. The security agencies feed the Ministry of Interior about the need for personnel. And this very one, when they said that there's no backlog, the last time they did recruitment, over 50,000 people apply. When 50,000 people apply, and at the end of the day, those who are successful are less than 50,000. Those who still apply and haven't qualification or qualify on their form means that they are part of the backlog that we are talking about. So it is not the case that you said that there's no backlog. And secondly, in his statement, he also made of the fact that in paragraph 5, and if I may read the paragraph 5, he said that with the highlight credibility information suggesting that the ruling MPP was manipulating recruitment processes to favor its parliamentary candidate with 30 slots each allocated each to each parliamentary candidate. We have 275 parliamentary candidates by the New Patriotic Party. If you say 30 slots each, it means that 30 multiplied by 30 immigration, 30 police, 30 fire service, 30 prisons. That's 120. 120 multiplied by 275. That's 33,000. Even what we are talking about, that there's some 11,000 clearance that is given to them. But you're already saying that 33,000 is given to parliamentary candidates. With that mathematics, you already know that what they are saying is not true. Enti Emra Sebedwani onimonyamfo Habib Idrisu ene se na obu nkonta se de yede dawadawa besi nanim tinani obu nkonta no krogen wa mananso ho a owie ye no so de adesrede to Ghana fo anim wode nse to nsayem saa enkontompa nkrofo bia ye o madwene so o mobedane agina ho wo mobekọ akopompam kabani siriti ya hye no ama na aboso ne abotire amana dane no kore no ya na ye tibisa no a ye montungu na ne minority ne kanu no kore kitikiti sei enim. Why do you have to recruit people into the security agencies when you have 6 months to the election? Unfounded. So you mean that if the security agencies lack personnel or they need a certain requirement for them to be able to cater for us, like the police, to ask them to provide the protection for us, like the immigration and the fire service, so they should not, because election is approaching. This is not election machination number. They are not something that they're supposed to do for election, and it is never true or never the case that 11,900 or 700 and something is going to be recruited into the security services. It's also not true that this week there's going to be screaming, because I think the publication from our friends from Chronicle was very straightforward and give us date that today is the 10th or so. Can all watch the spaces and there won't be anything like that. Emra se bedwani a wogina mu manfo e wo tolon abato mpeso ya so ono kro no awko ma Emra se bedwe fia dom dodo no woye womo deputy majority chief whip Odibonyamfo Habib Idrisu abusuafo baabi ayadri eye wadwenkyere a wode aba ene yeso yede to akasebo no so ede ama wona nhwani mu krata no so eye Facebook eho na bibutuei na master planner junior kentampo enaja ne de edikan o kyerem se MPP pe ene amanyoku a won mo ebetumi ahyehye ama Ghana so etimi agina brane eba ne mpuntunwuma eho ensenka ye no tino osre Ghana fo ese ebre ya yewo mu no enoma mu odin na so no ewo se yehwe na yeboa ama MPP aban eto amamu no so se eto aba pa de ama Owura John Dramani Mahama ne NDC pa de lalai wo se no enye alternative ebetumi aboa Ghana fo o kyerɛ sɛ Dr. Napo Baomiane Napo ombeboa ama Ghana akonanim ne de no sanso ana ko mensa plateau enso de ne de aba dome kwabrenya abato mpesua so kyerem sɛ Dr. Matopoku prempe asam na okan no enokre osaje fo Dr. Kwame Nkrumah ahwe ne mo beye ya wo de yemfa ade ba akopɛ policy ba akopɛ eno ye free SHC wo kyese Nkrumah de ma omo mo atifi do pɛ na so na dan kwakufu ado ba no abetrem ama na fa Ghana fa na nyina we ba ko nya de nche ba ko eti ono so edi a wo ye no owie no achia eye lawyer Mark Okoe Junior yate ono so eye MPP parliamentary candidate ewo dome kwabrenya abato mpesua so ko mensa plateau de no Owura Francis Kaswa na wode ne de abai o kyese Dr. Baomia ene pa omo sanso so nya nkrofo e ban ketahye dwumde kaka ne prayer betimi e dia fole wo mo enti omo ye eye candidate bi a wo se Ghana fo hwe na ye boa mo akwanya mo so be som man yi na omo ba enwuma ebebuso e wo mayi mo say it is possible wachia onmonyamfo ma me Mavis Hawa Kumsin
enso ewa ha Amisco Spelele enso de ne de aba wose aka Professionals for Hawa wose kase bondi dem papa na emom Dr. Baumia ene Dr. Napo wɔn ɛbɛdi nkonim ɛwɔ 2024 election ni mu na wɔn de Ghana akɔpie mu ɔbɔhyɛ asase no ɛso keke kasoa ɛna ɔso de ne deɛ de aba America Town Kinky House wɔn nso kyerɛ mu sɛ eke Professionals for